Oburoni bi a na ɔwɔ Ghana man mu yɛ adwuma na ɔda dɔm kɛseɛ ano. Na ɔwɔ aboa bi a yɛfrɛ no sɛ adoe. Na ɔtaa ne adoe no nante paa baabi a ɔbɛkɔ biara. Ɛberɛ bi na ɔkɔtɔ adeɛ wɔ store na adoe no ka ne ho. Wɔyɛ sɛ ɔde no wura hɔ no na store wura no sɛ daabi adoe deɛ ɛsi ne store ha a ɔbɛdi nsɛmɔne nti fa gya abɔnten ansa. Oburoni no pie anim hɔ na maame bi ɛretɔn kwadu. Ɛna ɔsɛ mesrɛ wo mede m'adoe yi bɔ ha na makɔ aba. Ɛna ɔsɛ yoo. Oburoni no dan ne ho ara ana adoe no ahuri sii maame no kwadu so na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔrehwɛ no mmaako mmaako. Ɛhɔ ara na maame yi frɛɛ oburoni no sɛ, W'adoe no redi me kwadu no o, nti dodoɔ a ɔbɛdie no, woba a wobɛtua. Asɛm a ɛpuee oburoni yi ano tiaa ne sɛ, Na sɛ wo nua no no, na ɔdi wo kwadu a, na ayɛ dɛn? Maame no anka hwee. Asɛm no ha no paa. Sɛ oburoni no de adoe retoto ne ho. Nti oburoni no kɔɛ no ara ɛna ɔno nso faa abaa ɛna ɔde bɔ adoe ne tirim ɛma no wu tɔɔ hɔ. Ankyɛ ɛna buroni no baeɛ, ɔbɛhunu sɛ adoe no awu ɛda fam hɔ. Ɛna obisaa maame no sɛ, ɛyɛ dɛn ɛna m'aboa yi owuiɛ? Maame no buee n'ano a, ɔse, Ah, me na me nua wuo, ɛna seesei meresu na mepɛ kwan a mɛfa so a mɛsie no na mayɛ no yie, na wofa ho bɛn? Asɛm no ɛka buroni no akoma paa na ogyina hɔ dinn, na wantumi anka asɛm biara, ɛfiri sɛ na wɔn adi kan aka asɛm bi a ɛtwii maame no. Wɔse wo nua no no, maame nso gye tom sɛ ne nua no no. Enti sɛ aboa no awu deɛ a, ɔno na ne nua wuo. Wo brɛ no wofa ho sɛ. Deɛ ɛyiyimu de brɛ saa oburoni no.